Onuanom ne adofnom maame ne papa ne abranti a wote Bernard nka ena anwumre. Mechiachi a nipa biara a wobete menka ewo ena anwumefam. Mosomfo Bernard nie. Ena anwumre mene wo be chasem mi. Asene ye fantastic. Asene esere. Oye funny thing. Ba sua nsem frim. Nse na mene wo che no. Oye panyini bi ne tena ase ye frɛ ne Kwaku Anansi. Na asa Kwaku Anansi we ya ye kana semi. Ya te ne ho story bebre. Na Kwaku Anansi na owo yere a ye frɛ no Asoya. Na ne ba ye ba ko be frɛ ne Ntikuma. Na agya Kwaku ne Asoya ne Ntikuma ne wo kuro ba kom. Na omo wo krama ne ba kom. Na mre biara se omo didi wie a na kramane no afa ase. Wo kramane wo wabrabom ba unim. Wo yire e wo wabrabom ba unim. Wo ba a wo wabrabom na unim. Be na de obekire wo no ba binum. Sua ade we yi. Na Kwaku Anansi tena ase. Because ade bi a Kwaku Anansi beye no na ne bantikuma ayebi. Enti onya adwene se sania Ntikuma hunyansa ono ya ade a na ayebi ne de. Obefa nyansa a owo ni nyina de akosie. Ko nyansa ne wo ne no. Wo ne oba bi ne tifie. Wo ne wunua bi ne tifie. Wo ne obusuani bi ne tifie ana wadamfo bi. Ade a wo no waye wadwene se wo ma ne nya bida. Wo ne bi ne ye adwuma. Nia uni nwom nti no wo ma no enhunu na adwuma wura na ayede apenasem ti asem ni si na fa ya futu e wo wabrabom na mra bi ni Kwaku Anansi Bantikuma ko school na Asoya wo fie na Kwaku Anansi fa bag na osisa nyansa gum se odi nyansa no okwakosie na nka odi okosie mpo no onfa sie asase soe odi ofrosoro na odi asie adwene kita wunti no wawu abrabo a wudi kane no woma biara ntwa wabrabom ta womwa bia wo wabrabom ta wo sika nso opese nipa bia ba bebege wo nia wo bia no opese bi emesrew wo ntare bebre wo mpaboa ba wo memfa bi nche bi ta na uhuru nipa de onni bi ne so a na wo sere no yentie Kwaku Anansi stories. Weni Kwaku Anansi sisa nyansa no. Na oduru na amango bi si wo. Na otrai se ode be kokoto amango no so. Na onam nyansa na osisa ye nti no. Na aka ni nyansa ba akopene woni tim. Sa ne wabrabo aye. Waka noma nyina akantanso. Na odi obobra. Mekasa kire wo ne dedue se abrabo na wo bo no wo ma bi enka ho bi ntino wo mwa bi wo wabrabom wo ma bi enko nanim da enti onko a waje bra na aboso no wo bre wonko a wa opese obo abusua opese wonko da bia ye bodini enti bre ne da wo so wo da wuntime na efise wo dwene too much. Kwaku Anansi kodura aduana ase na odi nyansa ne bo na furum koso asesa ne nyina na odi agu bag na atum nti aka ba kope a nyansa na onyaaye se osesa nyansa akosi no saa nyansa ne nko ana akadetim nti foforo bi anka ho saa ne waye e wo wabrabom waye store ba kope wo ma wo nye ne mienu na bi atnam bi enne nipa bebre wa buruchire osi omma bi nini sika binti no odi sika koma bi se omfanya ade mana nipa ne bedi bi enne wuhunu saa nkrofo na omo ne na maburuchire a omo obege babia obada mpo ayedena ma no nia obedi no ayedena ma no efise na hyase ye no brana obuye no akwa akowie ne so dua no abu abono. Sometimes an mpanyfo ka asembe se wa ma wo yanku antwa nko na wo ntwadu
anye nkono mpanyimfo no omunyansa nsɛm na ɔmoka bi ayɛ rank ɔyɛ wa ma wo yanko antwa nkwa wo so wo ntwa nto no kɔsɛ me mantwa kware na nkwa wo bɛde watwa atom yɛgyina babia yɛgyina we ni Kwaku Anansi ɔnam sɛ nyansa no ɔde ni na agu bag no na ɔde bag ne bɔɔ na furum sɛ ɔde ofura mango no na ɔfura na ate ahwe ɔfura na ate ahwe ɔyɛ fura nopa ekosi awia bɛyɛ 2 o'clock na ɔbrɛ na ɔgye tena mango nase enti ɔte mango nase na ntikuma ɔba ntikuma twa nani na ohunu sɛ ne papa te mango nase ɔyɛ ne wonders na ɔkɔ ne papa nkyɛne kɔ bisa sɛ agya Kwaku na ɔte ha yɛre nnoma bebre ne wɔyɛ na asase so bia tufo a wontie efisɛ woyɛ agyemane wo sika enti umu nipa bia wa asase so waboa bi enti umu nipa na waboa no hwɛ obeduru mre bi na uhia boafo nia oboa no wo mu no na unya ne mwa nka ape na ntikuma bisa ne papa amfi no na otu mrika kofie na okoye no die ani siye ye beto aso follow Bernard ewo Kwaku Anansi story na u follow Bernard ya ubehunu se Kwaku Anansi do siye ntikuma nkwa aso ya aduana na oye no ne okosiye eye story a nenjum ebeba out me wone ndwum a ya recordo ye master dia ba out Kwaku Anansi story sania me ka kire wo no na ndwum wo a ebeba ne the same thing enti wantimantie weyi a wote ndwum na ne watie mu aba oye mosomfo Bernard ni mosomfo Asante Bernard ni hwehwe machi akwane na obete nsem nyame asem a mu ohwam binto asase so da obete stories ya entimi enye meyo cancer a wawarem ade biara obenyame a hwehwe mo YouTube ana Facebook Instagram babi biara maji nwawo ba hwehwe me Bernard uko YouTube ubo Bernard ya Asante no benyam ba Facebook de ubo Bernard Asante abenyam ubo Asante Bernard so abenyam miguo metweno maye noma brabe yudi efrim be yatare de obetuma fatawo na hye fa pie stories no ba behwe nsema benya fridi fa kobo bra abrabo mu ayedine bi awrade nkai wo na me kai wo se hwehwe GM Recording Studio ono ane ye mi producer oye me manager oye me director ono aso ne ye me ndwom recording oye masters auditing na GM ubenya na wo fa hwe na kra okay me pe GM telephone number be ma me nkopɛ mra se me hu GM telephone number okay me ko ye manhu sadia GM ni ben ne nam nti mehwe ben ni video do obesia mehwe akire wo ba omis GM number wo me so me follow GM eti me watch ben na ma ye GM telephone number na ma frɛ no wuni sika mpo a na opese wotwasini ana ondwum bi opese ndwo no oye auditing ana oye masters bibia ope no obeya amawo videos cover art everything obeya amawo ben oni jinya ni namti nyame honhu wo omuso hwe mame nkai wasembe ukondo so opese otondwum wo opese unyandwo ni pie ba wuntime ntwere ndwo no ana watondwum pen ondwum asa sadia ye hwehwe Bernard echi akwa Bernard bema ye ndwom abodi apejaye efise oya adoma kyere ne nyame de ama no Bernard se awrade se ode man kwanti ono so de kyekwa ndwom biara ni ho a wo pa memfa mawo reggae anade ndwom high life anade ndwom ana gospel hwehwe me hunu mabo
Efisɛ Awurade de gyanka ne akunafo ato m'abrabɔ so. Ɔne mmɔborɔhufo a ɔmo ne bi. Kae me na hwehwɛ me na mɛma wase na wafata. Ɛyɛ adom. Awurade nkae wɔ adɔyɛ mu. Amen.